Yenina yankase ozopani onyaminsane dada. Amen. Ana mamenu usia de kakra bi. Na otua etwam na district ni na national na district na ewo mu no eye enanso empire. Nokwasem ni ewa Sofia. Kukwada na original pastor ni mponi for eba Sofia nketia. Nokwasem ni sedan se no obi ofiewa. Obo se edano ewade enwosra ne sane odifo beti supawa amansa mo akura. Amansa. What a very strong message be. Ama akradia shemu nyina. Kwasem. Ana mamiru nsi ade kakra. Samira enipa na wodan mu. Ni nipa asori pia. Enipa da so ye honam. Enipa da so ye honam. Serious. Now no Yesu Kristo ne Samaria ni ba shiai. Ana Yesu Kristo ka che oba ne say. Oba mame usi a wotu bi na menom. Na me nso me ma nkwansuo. Samaria ne say, oba ne say. Abura ya wutina wi de. Me ne woni twaka bia, me Samaria na wi Yudani. Ana Juni. Abeda na metema ma wunsuo. Owura, se mo nsuo bi kura no mo a, woni ade beto nsuo no. Where Yesu say, ayampa. Na sa oma me ensuo we bi no mo a, nsuo a wonu mi de, ubewu. Wono me suko besa de wo. Na memema nkwansuo a se obi no mu a esuko mo ne da, wa mo nso mo akra. Na obano edi nkomo honam mu. Nokore. Afei eche na Yesu Kristo twi na dwene ekọ honam mu. Hasa ya ba Kristo ani mu a. Ewade nam odifo na difo so ene ye bom paye na tu bra odifo se ti urade asem. Hallelujah. Amen. Na obi akai ne kom ekom nti na wajai nyamsam na to ani na wapie sa na wokodidi. Hallelujah. Amen. Awra ho pao. Kwasem. Every moment way and a moment osempakani bia sori a ode urade asame brown sadon name pa ene urade soma ne bofo bi say amra wonche ba bia wote no Nokore. ti obaba no aya jollof 10 cedis eyura do 3 cedis Kosia baako. Manantuna no 5 Ghana cedis. Mampia water. Na no a. Timpaya odifo na bifo ba e wo se enka awade fa mo pa bo so nka awade bie kwan ma ho no. Wo ma papa ya bragu. Kwasem. Awade fa bo nche da. Amen. Bedase. Kasa me pese me no usuan wade yi e kakra bi. Yam papa ne mamenom. Asase wo ya teso no. Ade bie ni wa. Wo betim de firi asase wo se so. Akoche wurade. Na ade bie ni munam ewo
asasefo asase wese so a enyum nyam no so this nipa otene wo wade anim efiri bra onyankopɔn bɔ so ne asase we ya ɔbɔ nipa betena asase so no apart from nipa adeɛ bie ni hɔ a ɛka yɛn ho a enyame na yɛ ebiwo ɛyɛ nipa na de ne nsa ayɛ wo ne nyansa yɛ adeɛ bie ni hɔ a asase so nipa de ne nyansa yɛ a ɛwɔ mfa so papa bi a ɛbɛtuma kɔ tena Awurade nkyɛn hallelujah amen na adeɛ bɛtuma kɔ tena Awurade nkyɛn ɛyɛ ɔkra a ɔte mu a ɛno ɛnti na wɔ Kristo ni no ɛno ɛna bɛtuma kɔ tena Awurade nkyɛn nokwasɛm ɛde bɛka sɛ mato deɛ sɛ yɛne kura atena hɔ daa wɔ asase wei so na deɛ ɛbɛrɛ siri kwan ana yɛhwehwɛ yɛnim sɛ yɛwɔ mu bebree yɛ kɔntufoɔ a ebi atutu kwan ɛnim wiase akɔntuo nti aman ahodoɔ na ebibi no nim so adeɛ bie ni hɔ a enipa de ne nsa yɛ a ɛwɔ asase so a ɛfɛ ɛwɔ animonyam a ɛkyɛn nkura a yɛde nkɔpɔ Yesu Kristo asiesie ɔde brɛ enipa wɔ asase wɔ sie so na ana ne nkyɛn no ɛma wura mfi da ɛma wura mfi ho da sɛ Kristo soma ho sumi ɛyɛ kuro bi ɛwɔ brabɔ ɛyɛ kuro bi ne tebea ɛyɛ kuro bi ne su a ɛwɔm ɛne yɛsua yɛtumi akɔkɔ tena kuro mu yɛwɔ advanced countries bi wɔ a sɛ wode education na ɛkɔ wɔ a de sɛ wosua kuro no mu kasa de sɛ Dutch nkuro no kuro bi de sɛ Holland sɛ ɔkɔ no sɛ education na wode kɔ a borɔfo na wɔbɛka but ɔmo kasa no de sɛ wosua araforom ɛyɛ asase wɔ ne wiase wɔ sɛ ama bi ɛna ɛwɔ saa nhyehyɛe no yɛn akristofoɔ a yɛwɔ Kristo nkyɛn no yɛsua kuro a Awurade asiesie no ne tebea bra a yɛbɔ ne wom ne nipa a ɛwɔ sɛ tena kuro no mu ɛho abrabɔ ɛne yɛsua ɛwɔ asase so kuro no mu ti na Awurade atwerɛ berɛ yɛn sɛ yɛne nkɔnkɔnsa kuro no tebea no ɛna Awurade atwerɛ berɛ yɛn sɛ yɛmmɔ kuro no kuro no tebea no ɛde Awurade atwerɛ berɛ yɛn sɛ yɛne yɛwu kuro no tebea no ɛde Kristo atwerɛ berɛ yɛn sɛ yɛnsa awareɛ ɛyɛ kuro no ntira saa bɔhyɛ wɔ yi a Yesu Kristo ahyɛ yɛn borɔnsam nim saa bɔhyɛ no ansa na wokora yɛbɛwo ansa na ɔbɛyɛ Kristo ni sɛ nim saa bɔhyɛ no na onim asomdwue a wobɛkɔ akɔnya daakye na ahayɛ ne tena berɛ yi na ewie nyinaa yɛ egya a yɛde bɛhyerɛ no wɔsi ne bu sɛ ɔma ntumi advance nkokoro no mu da na yɛn nso yɛka sɛ yɛ ho ne Awurade tumi mu sɛ yɛn nso apɛ sɛ kokoro mu yɛwɔ adwuma yɛ araforom yɛwɔ adwuma yɛ ɛti de sɛ Yesu Kristo asɛm no ɛyɛ kɛseɛ na de yɛnim na agyeɛ firi bɔne tebea biara mu ama yɛn su ne yɛ pan afata kuro kronkron no a Awurade asiesie no hallelujah amen Yesu adeɛ kakra Hebrews 13:14 Yesu adeɛ kakra eti sɛ woyɛ Kristoni a na wonyɛ Kristoni a yɛn ateasefo asase so
aje bi obisi ubinya papa bia enso we de akire bonsam nti asetire pabia wo say him bible bonsam nti Yes. anu munyam bia wo hia we yie bonsam nti ha bonsam ti me nya sunduan kwesi awie ye da bonsam a na ye Christopher no de da ne say awurade ma bonsam de fa nso wem no we yie firim no wo me awie papa hallelujah Amen. aya kuro no ana ma ye si obi abo aya kuro no Yes. ana me twa obi ti No kwasem. aya kuro no ana ye twa obi nwoma Ampa. ansa na wo ya tadia aya ka yare Yes. ahokyere ma nipa ti bom aya nsam kaka yedi atrato so kakra sana ma we ya ana borufo de ato yan so awa Kristo som No kwasem. adafurum kura ya pamu akotena no ehwo tuma ye ena tuma ketwa edene episa waba Kristo nase awa wood village sokobai ha mesrawo eye enkwaje ne kuro ho atuma ano nyankopon de se osofani Jacob Besins ana woye ho atuma ana ya tinka babi mumu ye ni nkosa kuro no so Papa. sanka Yesu ni da Amen. kababro We part to Hebrews chapter 13, yes verse number 14. babro say Osina yeni kura etna hoda wo ha. asase so ye ni kura etawde bia wo ha Na emom de beba na chiri kwan ye hwehwe. de ababa no na tiri kwan ana ye hwehwe Yes. na no Yesu na Yesu afori sia no ana wo kra o makacha o mo say mekọ kwesiesie baabi amamo sente saa enka me mankra mo say mekọ magyanchan na baabi amekọ kwesiesie no me babie mu a me ba befo mu akọ yambuta nyinani eti yeni yade bia etawode bia awa sase we se so sanka Yesu ni da Amen. na de ababa no na tiri kwan Ena ye Yesu sɛ Yes. sisa na me bana me yare pa anti me nye gidigidi Yesu na bɔkɔ sɛ ya wura da mane mo sɛ me ho akentene me hallelujah Amen. wɔn sama Yesu Kristo ha ya di fom pa bɔ ne Yesu ne tim bi so ya sanka the whole week ni nyinaa wie na me mu nyinaa ye kuro na me ntime ne di but me wura da ma sɛ mo sɛ sakra de area ba ababa me ne padua ni sa bɔ nsama Jesus Christ brother sister asase no ya teso ade pabia ni wa ɛwa asase so a Satan tumi for the sanka ama amu asundwe tunkɔ Kwasem. na kuro na ba de ɛyɛ kuro a ɛso bia ni kuro no sa kuro wei ana hyɛn ya pemu akɔtena ɛho dwuma na yɛyɛ ɛho botaeɛ ɛna si yɛ no so Sir. tɔrɔ bi a yɛna yɛn nipa hunamu animuonyam ne nhyira a Awurade aka kyerɛ yɛn sometimes ɛyɛ no yɛadwe ntɛde akyiri kɛseɛ paa ɛkyɛ mpɔhyɛ paa nti ɔbɛwu ti ne mogya bɛgye yɛn nkwa no ɛtɔmmerɛ bi a saa ne tɛ Kwasem. yɛne kuro a ɛtɛwode bia wɔ ha Na mmom de ɛbaba no Achiri kwan ye na hwehwe. kyerɛ kwan ana yɛhwehwɛ hallelujah Amen. adɔfonom eti mesrɛ wo sɛ woyɛ kristoni a wote a sɛ woyɛ kristoni ama gye womfiri wo tirim da wepaa ɛne yɛfrɛ no ɛne yɛ mbota ɛne yɛ mbɔhyɛ when this cemetery no baako nkyɛn baako kɔ pɛ nkono na wakan
Korinto me to so me tinum temu baako. Ka Korinto fo nansa. Ka 2 Corinthians 5:1 nansa. Na yensua de kakran fro. Ye be wi sisi a. Ati menu bama. Menu wasia anopai awai. Me pese wo je Kristo asem so. Na wo hye baby a wo kra ebe kwa akosue. Ele baby a wo kra ebetima kwa akotena. Tani o. E honam wo sai. Enu nkunta be wo awurade anim. Ya kra no ana wo nkunta. Na de hunu sai. Ye hunu padua we be ye nyina ana be kire to wo kra amana baby atena. Sa. De hunu padua ye se be ye. Ana ebe kire to wo kra. Bo nsam ni bisanti. Odi akono. Ane anema efe ane hunfi etse hunu padua mu a. Na di wo bobra ense na ma wo kra sei. Nokwatem. Bible say 2 Corinthians chapter 5. Yes. Verse number 1. Kenga Bible bra. Ozi honhom fam ni padua. Honhom fam ni padua kenga. Na yenim se. Minim se. Se wonya diri ya na asase so tumadan ya. Ye diri asase so so tumadan a. Ye benya efia efiri onyankopon. Ye benya efia efiri onyankopon. Edan ya wan fan sensie. Tendo. Ye diri asase so so tumadan a. Entumadan no ane ni padua we a. Mirije woni mu kasai. Ekosem. Wele ntumadan no. Se die tie bia ye bedwire tuagu. Ebedwire tuagu. Yes. One day ebedwire tuagu. Na edutugu a afeina yakope osoro ntumadan no. Kwasem. Efie no ha ne yakope. Enim sa yedwiri asaso ntumadan na. Ye benya efia. Ye benya efia. Efiri onyankopon. Efiri nyankopon. Edan ya wan fan sensie. Edan ya yamfa ensansie. Ah wo hoda osoro. Ewo hoda osoro. Yes. Hallelujah. Amen. Ekuro we selfie we nie pemu akotena. Ne wo siye no ye wurade a. Na ene ne pansa ne odi siye. Dabi. Eti kuro no ne boadin. Kwasempa. Na eni pa kakra bi ane obetima akoso efia ho. Ni pa kakra bi ane obetima akoso selfie kunkuro no. Ane me bisa se wo betima akoso mu bi anasa wo timi nyam nkura. Ewi asa man wo. Ye wo kuro kitua bi. Sika bokuru no so. Ba so benya visa pa ko prombon. Edene. Ho dene no. Kuro ba miensa. Ba ko Lutemburg. Kuro papa. Yes. On population ya kakra bi. Sika wo kurum. Ba se obenya visa ko wure mo no. Edene. Ene no ya asem no. Kurukitu ebiza adwuma bukuro num pa ensesile guro pam pa sana betima ko wura kuro num akotena ho ene adwuma ya no ene aka ora hedri asase o tumadan tugu a ye benya fia ya mfa nsansi efia abofo nsa na siye ena mewo ya pam akotena akonta ene adwuma keto da de yanim no. Ye ni hu ogro kona pobo akotena awurade ni abofo se na sie entini wo se ampese obia bayetini mu amata krom ho no ampa uya dai be vontini kokrom ho sanka yosuni. Amen. Kenga Abraham yango Na yenim se se onya diri ya na asase tumadan ya. O diri asase tumadan na. Ye benya efia efiri onyankopon. Ye benya efia efiri onyankopon. Edan ya wan fan sensie. Edan ya wan fan sensie. Ai o hoda osoro. O hoda osoro. Verse number 2. Yes. Ose efiri se. Ye mu de. Wa mu de. Ye si apini. Ye si apini. Na ye ne gina se ye be hye ye mfie. Ye ni gina se
yɛbɛsi yɛ fie na efiri soro na afoa so efiri so na foa so na no na sɛ yɛhyɛ tasam yo ɛna sɛ yɛsa yɛhunu yɛade gyam yɛhunu yɛde gyam da yɛtie sɛ nyinaa obie ne wa wɔnhyia pini obie hyia pini awɔ sɛ si asete ne asase ato sɛ sɛ nokwasɛm deɛ awurade aboa no a wɔhyɛ ne wɔnyɛ sika a wɔnya pressure nakoma tɔma bi ɛmmɔ yie asɛ deɛ nakoma no yɛ stop no with top speed kɔnfɔrɔgye deɛ ɛne nakoma so ne ha no so a ɔwa no so na ɛyɛ basabasabasa wɔde ɛba mpaabɔ deɛ ɔno nso ɛto dwom mu a wakɔgye abaa bosia yɛda ne ka sika no hye deɛ ɔkɔgye abaa bosia nso a wɔhuri ne magu a bosom mmiɛnsa ni ɛnɛma no nsan deɛ ɛbɛtɔn no wɔsa di ɛna ɔnam mu obi nso ne ba wie school ɔpɛ sika de ne ba kɔ school na adwuma sae ɛna ɔte fie na kwa no ma ne pressure awurada yɛ atom obi hyia bɛrima a ne mu ɔdu wɔ sikam a wɔware ne kama sɛsɛi awo ɔma ayɛ pressure da fie hɔ obi nso awurade aboa wɔwo nhyia wɔde sika nhwɛ nkoraa no ɛno nso ɔyɛ asɛm tɛneo obi nso wɔtumi hwɛ ne ma ba ne ba baako ayɛ confrontation amoa wɔso mu ɛnsɔ tɛ ɔno ara de ne ba ɔbɛ fie a na ɔno wadi ka akɔda na ne ba no wɔ abɔnten pressure tɛneo obi nso wɔdu ne mpa no fie so ɔpɛ bɛma ware wahyɛ ɛmfa ɛbɛfa wae amen agidie obi nso wɔnya dwuma sɛ bobo sika no aware ɔbaa no na atena ɔbaa no gyaa no wɔnya kumayare ɛnkyɛ wɔbɛwu nokwasɛm paa asase so na hɔ asase so na hɔ obi nso bɔ mpayɛ ɛna no nkɔmhyɛ bi yɛ baa yɛ de kyɛ akura yi ɛso ɔno ade ne kurom ɔntumi nkɔ asase so na hɔ nokwasɛm hwɛ asase wei ɛyɛ praise asase ɛde ɛte so nyame no akura ni sɛ asase wei sɛ ɛne ɛte so asomdwie bia ni so ɛnti no wɔpɛ baabi asomdwie hɔ ama yɛkɔ tena bra sesa yɛnya yɛ apolo ɛte prɛm yɛ nkɔ sɛ nka Yesu de daa amen hwɛ yɛnim sɛ wɔdwira asase so tomadan no a yɛbɛnya fie a wɔmfa nsa nsie a ɛfiri onyankopɔn ɛmfiri nyankopɔn nkyɛe na ɔhɔ daa ɔsoro ɛwɔ hɔ da wɔ soro kekabra ɛfiri sɛ yɛyi mu deɛ wɔn mu deɛ yɛsi apini na yɛn ɛne gyina sɛ yɛbɛhyɛ yɛn fie na yɛne gyina sɛ yɛbɛhyɛ yɛn fie fie a afoa soɔ na ɛno na sɛ yɛhyɛ a wɔnhunu yɛade gyam yɛnhunu yɛade gyam patɔ verse number 4 yes na yɛne yɛte tomadan yi mu yɛne yɛte tomadan yi mu no yɛsi apini na ɛhyɛ yɛn so ɛfiri sɛ yɛmpɛ sɛ yɛn ho paa yɛ na mmom yɛpɛ sɛ yɛhyɛfoa so na nkwa amene deɛ ɛwuo wɔ no nkwa no amene deɛ ɛwuo no hallelujah amen na sɛ nkwa no awurade de maa yɛ a ɛbɛmene deɛ ɛwuo no nkwa wei na ɛwuo bɔde wei na ɛwuo ɔkra ne nwu sɛ awurade ma ɔkra ne nkwa a na nipadeɛ wei sɛ na wie yɛaba na wɔde wakɔta ne nkyɛn wonwu bie mu da ɛhɔ paa na yɛpɛ kɔwura yɛ destination paa no woyɛ kristoni a wo fa hyɛ w'adwene mu awurade ma wonya sumdwe da amerika nti wote gyiri asɔre ma wɔwei a sinti dua mpo abrɛ ba mu da ɛyɛ bonsama
to wa no what so bia kan wa sem ya na wuti bom aza koto bro na botre e de odina ukro na pese okom no ona asoma no bofo se o me so nhwe na wuti de nhwiase enti we nkwankwan se emfrigide no mu da e bonsa na ese adwuma no na oye se de tina nyamama e wa soro no no enti wa wote a nkwankwan se ye woda e woda nkwankwan se wo adwuma no woni na meba me pese o sakra sakra Yesu di da amen mi so nkwankwan se ne che baifo to obi a wo ye to mi so ne che baifo baifo de se ye ba na nya ne me hwa na mintimi mamponche baifo a na ma becho di for ba chinchan last killer enu anu yes no kwande mu nyina betu agusisi a be sha last be sha azia no an mawi tetetetetia na obia oso be ni kronkron sa so di agrom se dia papa ni mu nyina mote fefefe obetima be sha papa we ena kunya wentam no ba sha sa no oye adwuma sa keka mutibom sa tebeka kra papa from some mra odi fa Abraham wasem se opim enti umma masa say wasem wonso wasem se masa se tim omma atuma no omo ya de be omo senke no omo dangerous kwasem onim se wutimi ko tena afie bim na obi timi keka wonsam saa ama ukuru taw onim saa if you be a quotidian and I'll quote your solo for you can't na bompire na kuna ya poma quotidian and who so when the bay to first way sanka Yesu di da amen to maybe we show back them debi afi 20 to 26 ye besim nkom se ba me ho ni nyina ya papa ye say August 19th ba akukura mbai abefu adai asemo adai papa nyamisao amen ana bibio homo say ebi fo soro babia wona me ye edi say omu chama wonya suntua say de okuku ne edi yetumi wo mu be yetumi na kwatiri enti wo nipa bi obe promise wo bi si de kwai asemo na wo ana we di fo so wo ye pa wo ba ya sa wo ya sa pa wo la asiara no wo ko bonsam dim no kure so ta ase wo ya sa se pa wo ko bonsam dim asana ba wonim de ba bo se sikafo ba won chen wo bon pa na ye yie o mo ma hwe na je ba kaza efe na wo ba se adwuma ma wo mo ba won chen wo ba se adwuma tezi a wo se adwuma na bo se adwuma na si na atwa wo na bo se ma make adwuma no se 100 ni nyina bet 200 example na beto wonya sa na ote eye kuro ya yampasi hobampa awasasi so hallelujah amen emom wode mum yamom paye na sadie tie bia de wurade akana ba bai abapam sa you say asafu ye hisika fo wom hallelujah amen ya dangote mo size no ni ana makosoro dodo oh aye oh form obaba sasabro ba be hye nam sasabro ba hye nam obe ko America ko wonya hot wonya ba bia nko no ba tete odifo be Wood Village oba ya no odifo de poma hinam pa ya tuo waka me na meka sere o na jide wonya mu obaba yes ye sikafo na kana sikafo kuma dinne se bibia nyana won pa difo di kwai obusu ba no na ejikinkirai ombaba yisikafo yiandefo hallelujah amen ala won so me pese wurade sina won pa aboyim mesa wo de wonnim asori ana yenim so nim yen se wurade sina wa ufiri kuma mabo asori a anya wo den ta kwasempa bon sama wurade wa ba wurade nya wiye amen Daniel, yampesi hopa,
King Abra. Nemom. Yɛbɛsɛ yɛn ho yɛhyɛfo aso. Yɛbɛsɛ yɛhyɛfo aso. Na nkwame ne deɛ ewuo no. Nkwame deɛ ewuo no. How's that? King guy. Verse number 5. Yes. Na deɛ wɔsiesie yɛn ma saa deɛ yi. Na deɛ wɔsiesie saa ne ma paa ma saa deɛ yi. Wɔne ne Onyankopɔn a. Ɛne Nyankopɔn a. Honhom ne dɔ hɔ no. Honhom dɔ hɔ no nkyɛn. Ɔna wɔyɛ saa deɛ ama yɛn. Ɛna wɔsa ne ma wɔn nyinaa ma yɛn. King Abra na menkɔ. Verse number 6. Yes. Eti yɛn nam daa. Eti yɛn nam da bia. Yɛnim sɛ. Yes. Yɛte fie wɔ nipadua mu yi. Yɛte fie wɔ nipadua mu yi. Yɛnte fie wɔ Awurade nkyɛn. Yɛnte fie wɔ Awurade nkyɛn. Ɛfiri sɛ. Yɛnam gyidie mu. Yɛnam gyidie mu. Na nyɛ ohunu so. Ɛne ohunu so. Na yɛyɛ nam. Na yɛnam. Na ɛyɛ nam sɛ. Yes. Ɔsena yɛn sɛ. Yes. Yɛbɛfiri yɛn nipadua mu. Yɛbɛfiri yɛn nipadua mu. Akɔtena Awurade fie nkyɛn. Akɔtena Awurade fie nkyɛn. Ɛnti yɛn so yɛn bɔ mmɔden. Hallelujah. Amen. Ɛsɛ sɛ yɛbuta ne sɛ yɛbɛfiri nipadua mu. Nipadua wei sɛ mu. Ɛne saa ɔyaw ne saa ahoyera wei mu. Akɔtena Awurade nkyɛn. Yɛbuta nyinaa no. Yes. We paa ne yɛn botaeɛ. Yɛpɛ sɛ asɛm wei hia wo yɛ botaeɛ. Nti na no Yesu Kristo ne asuafoɔ no hyiaeɛ no. Na asuafoɔ no dwendwen ntoma dwom bɛdie baabi a ɔmbɛda ɛna ɔmudi nkɔmmɔ no saa. Ɛna Awurade Yesu Kristo sɛ o dabi yɛ a mo dwendwene nneɛma bebree ha mo ho. Na da bi a deɛ bɛkye no yɛ a na bɔne dɔɔso kyɛɛ da no a mobɛnante mu no. Nti yɛ a mo dwendwene na mmom mpo ɔsoro hene tene ne kane na bibi a aka bia wɔde bɛka mo no Awurade de saa de ne hyɛ wɔ mu nkunan ɛto wɔ mu gyidie mu. Eti pɛnkwa ɛne nkwagye akyire mese botaa bi esi wɔ ne so no Awurade bɛma no bam na nkwagyeɛ no yɛre ho yɛ ho adwuma. Hallelujah. Amen. Can you raise it chapter 21 verse 1? Can pa na menya na me wrap up. Me time na yaso. Revelation chapter 21 verse number 1. Yanko. Ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ. Yanantemra. Na me hunu ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ. Me wo ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ. Na kane soro ne kane asase ne. Kane soro ne asase ne twam. Na ɛpo ne hɔ biom. Na me hunu kronkron no. Wai ayɛ ne sori wura a Onyankopɔn de kyerɛ odinfo akoko twɔ. Jerusalem foforɔ. Sɛ wɔn twerɛ. Sɛ efiri soro Nyankopɔn nkyɛn. Efiri ɔsoro Nyankopɔn nkyɛn sɛ ɛsan aba. Esane. Na wɔasiesie no sɛ. Wɔasiesie no sɛ. Ayeforo no ɔsene wɔasiesie no sɛ. Ayeforo a metee ne kɛseɛ bi. Yɛnkɔ. Efiri ahoɔ no mu. Menya wɔasi no yɛ nyantoboaseɛ. Me mo pressure bi nyantoboaseɛ maako. Revelation 21 verse number 3. Ɔsɛ. Ɔsena metee ne kɛseɛ bi firi ahoɔ no mu. Metee ne kɛseɛ bi firi ahoɔ no so. Na ɛse. Hwɛ. Onyankopɔn ntomadan wɔ nipa mu. Onyankopɔn ntomadan wɔ nipa mu. Na ɔbɛtena wɔ mu mu. Ɔbɛtena nipa mu wɔ yɛn mu. Na wahyɛ ne man. Na wayɛ deɛ bɛyɛ. Ɔsena wayɛ ne man. Hallelujah. Ɔbɛtena. Wɔka wɔn nantu na wɔsi mihu kuro kronkron no. Sɛ efiri Onyankopɔn kyɛn sisan no sa ayeforo. Ayeforo baa yɛsiesie no kɔma okunu. Tɛni o. Yɛn no Onyankopɔn wɔ nimdifoɔ sɛ. Ɔkyerɛ wade a ɛwɔ wɔn nkyɛn a uhunu a wunim sɛdeɛ ne bɔbrɛ te a ɔbɛte aseɛ. Awurade yɛ adom na yɛnnua mmaa yi obɛnya awareɛ na ɔware a ɛyɛ day no nko ara deɛ ɛyɛ special day ma wo. Obi biara tumi sesa wɔnum nya mpagya kɔ soro ɔho siesie fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ hu saa de sesa saa na Awurade sese no kuro na yɛkɔ tena mu no saa na ne tebe ateɛ. King Abraham yankɔ. Na ɔbɛpepa wɔn ani wɔ ne suo nyinaa. Ɔbɛpepa wɔn ani wɔ ne suo nyinaa. Na ɔwɔ ne hɔ biom. Hallelujah. Amen. Eti ɔdifoɔ kuro na yɛkɔ mu no yɛmfa ne gye nsere wɔ asase so nkɔ. Na yɛde ahokyɛ ne su ne yɛkɔ pɛ ne su wɔ hɔ. Ɛnta wuresi na asuafo no wura sɛnta ama etwitwa ebi ti kuru wɔn no yɛbɔ Peter stadium ɛyɛ kuro ne ntira. Eti anikyi a ne te asase wɔ sie so no yɛntumi fa nkopie wɔ da. Ɛnyɛ nokora na boronsam wɔ ne nyi san kɔtɛ Awurade nkyɛn da. Hallelujah. Amen. Anka wanya adwuma nka na adwuma nka wanya na adwuma yie bonsam wanya na adwuma yie.
Ah, Timmy could do baby with D4 Cassia near Betray light him. You try lighting him. And the school fees could just come to not light. As for Bompire, na I answer ba. Go for a now, Bonsama from out to me say, Moon, who says, ya. Mama common Lena, Bronsaman. I would have hope. I have Bonsaman. Nano Jeremiah. O Bompires, I was I would have the Mamma Kazakara. Who was some of the same man transfer for job as no money dear mum. What's some same identity? I didn't see them yarin kuda. No me yard and uncle. Never did you any. Never did you any. Not Bronsam Tokron. Eti Yaram Amanu, Uber so. I never could break you so Tamuja. I learned the coconut to my country. Hallelujah. Amen. And the Sobia Wusiano, a man so in your Kazakazao. A man in your Kazakazakura. Now to was some Murade. Now book his empire. The freedom is so bra. Now said it be a betrum, unquajin a man and also. I guess yeah. Revelation chapter 21 verse number 4. Yes. Was no baby penny woman is swinging. Woman is swinging. Oh, one you be a woman hobby. Now, I want you soon. Ah, Kura, oh, I would have war. A soon, any year new be any yow, any hobby. If we say, can any man at him? Can any man at him? What I tell you, Kura, oh, one hop. A soon hop. I would have won her. Me go to the Abani Hall. And told to marry me. You're more for Homa. Will be uncle. Let it lie beyond to her. And we could try that bill hot. But to be water bill, early hot. The party young water. And about alcohol hospital. I could see assembly to 4,000. A bit hot. Baby. How can you man do for ya pay my question now? Now I know easy sir bon somebody say no free da. But it's what tomato. Onim so ano. Omo mo temu oten I am mo ban kuro no. Omo so mo teacher obi a. Obi a ban kuro no. So mo dene. So ni go hold me no nipa nso we. Ana buru nsam nso we. Kura, me say, owo ni kuranum. Na me fa boni cheda. Amen. Na won so ya bra bosko. No man turu ma boy e chido ma tra mu. It me mo bresa enko tra kurumo. Kekara nempon. Revelation chapter 21 verse number 5. Mario kan. Ena de otia he won so say. Ena wo de otia he won so say. Hwe. Sure. May you adin nyina foforo. May you adin nyina foforo. Na wose. Yes. Kure. If say some ye nyina wom. If say some ye nyina wom. Na ye no kure. Na ye no kure. Ana ka kire me say. Yes. We wie. Many alpha no omega. Many alpha no omega. If it has any awie ya. If it has any awie. Me na me din kwa so tire mu. Me na me din kwa so tire mu. Emu so be che obi asom de kwa. Obi a imagine that imagine kwa bon say Jesus Christ. And pray to him, Emu soon, a bamboo beer to come in a bay, and then a quack. And now your quanto and quench you are. You bring your animal Christian chain. Some question about who would be you would to me, and what's a beer. I want to put him in a trip from a corner or crack. I am woman or crack. Hallelujah. Amen. Say so webina ya kupe bi anom. I will kuromo. I don't know
ɛma bɔne bi niw so ɛbra wote ase Debia. ɛma bɔne bi niw ntena bra wote ase ɛma bɔne bi niw anim bra wote ase na bɔne yɛdi w'anim no enti ne ma onyina saa kuro no mu nkɔtena da tasɛm ne yɛ paa na kekama me kidu ase But verse number 7. ɔsɛe Osna de odi kunim no. na obi odi kunim no Wobenya ye no madi. ɔbɛnya wɔ mu adi Na maye no Onyankopɔn. na ɛne nyankopɔn Na no so ayɛ me oba. ame so ɔyɛ me ɔba Verse number 8. yes Na ehufuo na ahufoɔ ene wona wonye nie. wɔbi a wɔne kristo asɛm no yɛ Ene atiwadeyefo. akyiwadeɛfoɔ Ene awudifoɔ. ɛne awudifoɔ Ene nwamamɔfoɔ. ɛne nwamanfoɔ Ene ditufoɔ. ɛne dutufoɔ Ene abosonsomfoɔ. ɛne abosonsom Ene atorofoɔ. atorofoɔ Wɔn nyinaa benya wɔn kyɛfa. hallelujah Amen. afei nkɔfoɔ no ntimi nkɔ kurom hɔ ɔn tumi no ɛma obi nkɔ kurom hɔ wɔma wɔ ɔmo nkyɛn no ɔmo ntimi nkɔ kurom hɔ Pa. obi a wɔyi hu obi a wɔyi hu obi yi hu ɛne abosonsom Pa. ɛnsan yɛn ne adiifo mpanimfoɔ no paa baako wɔ mpaabɔ na owura bi nso bɛsrɛ n'adeɛ asɛ meka na mewura hɔ ɔno nso yɛ gyiri ni man ɔbaa na odiifoɔ no wɔn kyerɛ ne sɛ owura bi ba ɔkɔpɔ nso so saa ɛwɔ na owura no pie no so owura no na ɛba okuta ne kaa ɔpaake na wɔyi ne kogya no wɔhyɛ owura de no ho tɛ papa no sɛ owura wei na ɛtu saa na amɔ no mu kɔbisa no kɔbisa no a wɔhyɛ no korɛ na wɔkyerɛkyerɛ ne mma wei sɛ wɔn problem nti ɔde kogya abosom bi me wura homa brɛ bom papa wɔn nsa ho nso na no wokyerɛ baabi a ɛda no dua yɛabɔ obi dua mmadua no nya no wokyerɛ baabi a ɛda no dua no sɛ ɔnkɔ nkɔ dane patɔ dua no yɛabɔ obi ɛfa ho bɛyi ɛni o ɛfa ho bɛyi abosonsomfoɔ na obi otu oduro ɛne nyamanfoɔ ɛna ɔmo mu di atorɔ tɛni o ɛntumi nkɔ kurom hɔ sanka ɛtu din eti obi a wonim sɛ saa bra wɔ esi ɔwɔ mu no kuro no wokɔtena mu a ɛnyɛ yie kuro no epɛ mu akɔtena no wokɔtena mu ɛnyɛ yie saa kuro no wokɔtena mu ɛnyɛ yie tɛmpɛ sɛ ɛnɛ ɛnɔpɛ wie yi anwummerɛ yi wode wo kra ma Jesus Christ hallelujah Amen. obi wɔ sɛ woankɔ gyidi a wontumi nkɔ kuro no mu hɔ da wonim obi wɔ gyidi nso wontumi nwura mu a bɔnsɛm a wonyae nneɛma bi a woyɛ da nti wonyɛ gyidifoɔ subɔ ɛne gyidifoɔ ankyerɛkyerɛ na ɔma nya ho nkɔnkɔn a atumi akɔtena kuro bɔ sɛ no nso mawie yɛgyɔmpoko 21 ka no ba 21 na menkɔ na tena ase woka bi atena ase mapɔn Revelation 21 verse 21 what to mom no way Revelation 21 verse 21 can camera verse number 21. yes Na apono dumienu yi na nhwenipa tell dumienu. you ave ya we kuro na bible count we kuro no sɛ ne tebia ate kuro no ne tebia ane ye kom kakra bi na kuro no onyankopɔn siesie de apono makomako dumienu gate ɛdeda no ɛyɛ 12 ana ɔde atwa kuro no ho ahyia ken camera Revelation 21 verse number 21. ɔsɛ Na apono dumienu ni yɛ nhwenipa dumienu. ɛyɛ onipa dumienu Apono no biara no. apono Wɔde bia ahwenipa baako na ɛyɛ ɔyɛ. ɔde ahwenipa baako na yɛde aba yi Ɛna ɛyɛ kenkai Na kuro no abɔnten no. yes Sika kronkron a ɛte sɛ ahwehwɛ. ɛyɛ sika kɔkɔ a ɛte sɛ ahwehwɛ A emu teɛ. mu teɛ Na ma ɛho asɔredan biara. te asɛm ne o kuro no emu no kuro no mu no kuro no mu na bɔnten no ne street da kuro mu hɔ no ne nyinaa yɛ sika kɔkɔ a ɛte sɛ deɛ bɛn ahwehwɛ Emu teɛ. mu teɛ Yes. na wonim sɛ deɛ teɛ sɛ wonya wura kuro no mu a na wokura biti protocol wura mu a kuro no ne floor no ne street no sɛ wodu kuro mu a ɛyɛ ahwehwɛ
He said, Udu Kromwa, Adribonia will trim Bonia Tiwa Kumum, Daddy. no, so let them. No, I working kind. No, I will read it. Cron, Napon Cassian, L12. Nina want the code, and I communicate in Nina. Can't have my pong. Na me hunu asori dan bia wo. Wo asori dan bia wo ha. Na Awurade Nyankopɔn. Awurade Nyankopɔn. Ade nyina so tumfo no. Ade nyina so tumfo no. Ene adwama ne na asori dan. Ene egwama ne ya asori dan. Kegabda. Na ehia se owia. Ehia se owia. Ana osrane. Ana bosome. Ebe pai wo kuro ni. Ebe pai wo kuro ho. Efrise. Enti kuro no ade enche, ade ensa. Nokwasem pa. Ehane wo hoda bia te se ehia ade ensa. Kuro no ta mo nya adwuma wo. Se ebo 6 na bo awia 12 dia se ade e besa. Ana bo? Ai. Enti kuro mo. Enti kuro mo no akonta emo 6 wo. Da bia. Emo 12 wo. Emo nwumere 4 wo. Da bia me se clock eni ho. Da bia te set de wote won sa pepe. Da bia eyawia. Nokwasem. Ana yi na yete ase. Hallelujah. Amen. Enkwa ye han enti esum eni kwan se esum ba bia enkwa ho. Kura ni epemu akotena no. Akonta de toma bia. He mum ye nyai. Oh, ayi no mum ye jai. Oh, imi ye jai. So yalan. Me nyani nyina. Tuni na ntuku bisa horo ye nya bi wo. Tuwudi akrono so anya na kuduru wa. Take it becho. Take it becho. Kwasem. Tasabri yo. Anything as a say, we are Christian here. Ukum. Bon sam hohoma eya akono. Na free mu, na free wo kram. Na so ko pekrom ho a akono anko hawo. Na sa bedi bone. Kwasem. Anything as a say, ene pani mariade. Ah, me say. Wutim say. Kromo pa die. Africa for ne Ghana for pa be ko en no so because say the mosie tu gelem say pa sa Ghana sase no gold no kura kakra ye wa na ma tege sase nsu yi na mukodu wa mukokodi gelem say wo ho akunta medwene ho pa o nyame mo mukokodi gelem say am heavy ko ni ya sam na bagu bu sam djem No kwasem pa. medwene ho pa sase mo yi ebi say the sisters assassin ne dey excavate apa nyina tu ogo ne ye nketi mpo na galam say mai akopi go to heaven we be galam say ho amasema ba Pa. Bo sama Yesu eti akonta ye Kristo asam hallelujah Amen. Eni bere afri yakomam na ye kotena kurom ho a eni bere bone am yakoya kromfo e heaven ho Yesano so Tikulonu kama ko so mawie na tum Osna me hu asori dan bia wo. Wo so dan bia wo ho Awurade Nyankopɔn. Awurade Nyankopɔn Ade nyina so tumfo. ade nyina so tumfo no Ene adwuma no. ene akwama no Ne asori dan no. ene asori dan no Ehia se owia. ehia se wia Ana osrane. osenane Ebe pai wo kuro ni. ebe pa okrom ho Efrise. every say Onyankopɔn ni monyam. Onyankopɔn ni monyam Asere wo kuro ni. asene krom ho Na ne kan ne adwama no. ne kan ya ne agwama Jesus Christ ne monyam asene krom ho Yes. na ne kan ya ane agwama Jesus Christ ane ne kan ya asene krom ho Yesu Kristo ni monyam na ye kan ya asene krom ho Kurunu be da pao Pa. kurunu be de Nyago. na kenyame ye madom na kemena mfiamfia Eh. na kem de du kuromo Pa. na se ma jedem se ya jedem sa na mi twia me ho Yesu Kristo ni monyam apie me so kuromo Kwasem. ki e ba tie ni o
na sɛ bɛyɛ nyɛwura kurom hɔ no ɛno ne asɛm no adwuma yɛde yɛnim no yɛde yɛnim a yɛde kɔ kurom hɔ no ɛna ɛso but awurade mma yɛ so ahoɔden yɛntumi fɛ ni nasɛm so yɛntumi fɛ ni nnɔkorɛ yɛntumi fɛ ni bɔne bi mfiri wɔ mu akonta ne ntumi kɔ kyerɛ kurom hɔ na kurom hɔ yɛ hallelujah amen yɛde abonsɛm ani abere no wɔnim kuro no sɛdeɛ mu te bi ateɛ ɛde bɔ hyɛ da kuro no mu te ne wɔn na adwene sɛ mo bɛma ne ɔbaa bi ntumi nkɔtena kurom hɔ sɛ nna si yɛtie awurade asɛm ne de kristo asɛm nante si yɛbɛdi nokorɛ ne yɛsuro bɔne a sɛdeɛ tie biaa awurade nam no tumi so ɛbɛma yɛkɔ kuro ne ma bɔnsɛm a Jesus Christ ke ɛyɛ to baaboro nom bɛda ase kasa wɔyi na kristo yesu sɛm sɛ mene wosua no ɛnɛ mama obiaa wura mfiri nkwagye a kristo de ato ɔse yɛ mefa na ɛma wiasedeɛ biaa naadaa yɛn mama satan fa biribiaa naadaa yɛn nsɔ yɛn nkwa ɛne ɛnya me so mpa nsɔ me yɛn nsu ase yɛnkura yɛ gyidiem mpaebɔm ne abrabɔkoko ne ahoteam na awurade asɛm ne yɛnim sɛ kanea ɛmfɛ nante bonsam sum bi a wɔhyɛ de yɛn awurade asɛm fɛ nantem ne yɛhu yɛnim yɛnti mmɔbra pa ɛkɔta kristo nkyɛn awurade nhyira wo awurade ne wɔ ntena awurade nyɛ wo kɛse awurade sisi wakoma pa ɛma nnwuma pa nyinaa ne daa de yɛhyerɛ no sɛ awurade pia anawu a wokra nya baabi atena wotumi nti ɔnhyɛ yɛ daadaa